Okay, maame maa abena akɔ aba na na wosere yɛ. Oh, CJ, ah. Wo sɛ wo maame akɔ aba, sɛ wo maame akɔ aba. Dabi na ready asɛ sɛde ahyɛ wafunu mu. Oh. Mebisa w'asɛm, me se wo ka asɛm na mebisa ayɛ woyɛ sogyani. Asogyafoɔ ɔka wɔn asɛm a woyɛ bi a. Woyɛ bi a. Na meka sɛ yɛ sogyani. Na woka sɛn? Dabi meka na sɛ madi sogya pɛn. Ah, ɛno no sɛ ayewa mu na ebetumi aka sogyafo asɛm. Wo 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 qualification na twam wɔ hɔ. Aha ka kyerɛ no. Nti wontumi nka sogyafo asɛm pakyɛw. Gyaa ayewa no nka n'asɛm. Meda ase. Kyia me. Awie. Kyia me. Ayewa so deɛ ne kakra ɔde we yɛ anom yi. Ɛ wopɛ so gye. Ee na mɛka so sɛ meka bi ma wo. Ti yɛ kyia me na yɛn kɔla. Mɛma yɛayi wo afiri dwa so nsɛm dwumadie no so. Kofi. Mɛma yɛayi wo afiri so. Oyɛ sure. Eh, Nka ɔde bɛgye hɔ. Because sisi ano asɔ ahyɛ ayɛ wagye sɛ woba bɛtete yɛn wɔ dwuma. Yɛn na so ne yɛn dea no. Woba wode w'adwene na nam. Oh, deɛ woka yɛ na meka bi o. Mefa hwee maa yi o. Wo ho yɛ. Oh, me ho yɛ paa na wo nso ɛ. Okay. Efie bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom efie dwo. Ɔmo ho yɛ. Ɔmo ho yɛ. Ɛno ara na yɛ. Na nso ɛ Mrs ho Mrs ho yɛ. Ne ho yɛ paa. Kwara no nso ɛ. Adwuma no ɛkɔ so. Ɛkɔ so. Adwuma no ɛkɔ so. Egu so. Anɔpa yɛ ɔbɔ ɛyɛ mpa so dɛdɛdɛ deɛ na kyɛ sɛ ɛyɛ ani sa. Na woda mpa so na anyɛ wo dɛdɛ a na wopɛ so ɛne kɔda gyaade hɔ yi. Okay. Kɔda gyaade hɔ anaa kɔda adwaeɛ hɔ. Ee saa. Mpa si dɛm na so na so. Mpa deɛ yɛ. Kɔda aduo hɔ kɔda abɔnten. Mpa deɛ yɛ. Na mene ma image bi na ɛsɛkulati wɔ social media ehu yɛ a. Ɛdeɛ ohia. Nipa dasani na mpa no wato no blocks. Wɔde blocks ayɛ mpa shape no, ɛyɛ concrete ankasa na wɔagya mfinimfini no. Nti ɛno no, ɛnhyɛki, ɛnyɛ dede, ɛnyɛ hwee. Wakae me asɛm bi. Ɔbotantim. Mekɔ ayie ɛwɔ ɛɛ New Tafo. Mm. Ɛɛ hotel na mmerɛ fi din no. New Tafo. But hotel ne ɛkɔ daeɛ no. Okay. Na yɛwura dɛm hɔ a na mehu sɛ mpa no ɛyɛ concrete. Ɛna meka kyerɛ guy no ɔde me wura no sɛ mpa wei menna so. Adɛn? Ana nti kyɛ sɛ aside from deɛ yɛhu yɛ no. Oh, mehunu concrete. Ɛyɛ hotel. Mese. Ɛne yɛde concrete ayɛ mpa. Dabi, dabi na wode concrete yɛ mpa apɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn. Oh, sɛ n sɛ ɛyɛ na nnua na wɔbɔ ka nnua no ebi tumi hu ebi wɔ koro mpo na ɛyɛ dede kotwe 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 saa so ɛho. Na de na mbɛyɛ wɔ so anti. Oh, wo deɛ dabi ɛ ɛwɔ hɔ. Adwembɔne na wɔ tirim. Oh dabi ebi wɔ koro mpo na wofura kɔda so kɛkɛ kora na ɛyɛ dede. Na ayɛ dɛn? Ɛyɛ dede a na ayɛ dɛn? Ah, na nti woda mpa so woda ne ho kakra na ɛyɛ dede no, woanhwɛ koraa wonya a sound sleep. So wahu? Nti woanna so. Ma ma na dɛm. Nti wonya saa experience bi concrete ayi bed no wonya bi da ho. Dabi dabi dabi. Bɛsi mattress da mu. Nti wohaw ne deɛ wɛn? Dabi sɛ gye mattress ɛnyɛ sɛ wokɔ da mu saa o. Yɛde orthopedic latest fɛ waka ho asɛm yi. Yɛde bi ato mu paa na woda so a ebi da mu. Ah. CJ ah, wahwere adeɛ. Ɛnti sɛ mesi afi mpa no so a na menam menam wɔn so na mesi fam. Ɔsi menam wɔn so. Na na wɔn wuhuri wɔn wuhuri. Abɛ kakra no yɛ ma hɛ. Mesi afi mpa no so ɛgye mi hwiri wɔn. Ansa mɛ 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 si fam. Ɛnyɛ wɔ ɛnyɛ wɔ ɛnyɛ wɔ ɛyɛ te sɛ na wo mpa yɛ. Mpa so wosi wosi afiri mpa so ɛyɛ wɔ. What do you make of mpa a yɛde concrete ato? Share share your thoughts with me on, on Facebook. Facebook. Fa ɔdwenkyerɛ to hɔ. Ɛno no ɛno ne yɛfrɛ no everlasting. Ayewa mpakyɛw pɛ concrete bed ne bi mfoni na fa to Facebook ma me. Si gye me sɛ ɛno ne yɛfrɛ no everlasting. Afebɔɔ ɛ ɛdeɛ na ɛbɛba. Eh, eh, obi sɛ nsuo tɔ apetampe, awia bɔ apetampe, wopɛ a fa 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 yi ahim a apetampe. Wompɛ wei na apɛ deɛ nnua no. 3 days na ɛyɛ dede. Yɛabɔ ka o. Gye sɛ ne yɛ nyinaa koraa hwɛ a yɛbɛyɛ concrete. Mede block concrete asi dan ne dɛm. Na meda mpa so nso a no nso so meda concrete. Wonna concrete mu o. Woda mattress so, woda latest foam so. But latest foam no yɛde to concrete ɛɛ ɛɛ mpa no. Dabi ɛnna maame fa mattress no to fam na mo sɛ meda fam meda meda cement so. Dabi dabi yɛ ma nyɛ saa deɛ, dabi dabi yɛ ma nyɛ saa da concrete no so. Ɛwɔ so nya saa experience wei so ate aseɛ na ɛno na ebi wɔ no ma wo werɛ fi ho na sɛ woda oti wo titimi kɔdwerɛ mu abɛsɔre na wo ti ho asoa. Ɛɛ mo mo a mo hunu concrete bed. Ɛsɛ wɔ de asɛ ɛnna asɛ esieyɛ esieyɛ a ya ya. Oo ɛnyɛ sieyɛ ɛnyɛ sieyɛ. Ebi na da Facebook sɛ sieyɛ. Si gye ɛnyɛ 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 sieyɛ. Woda so so wowu yɛ woyɛ te asefoɔ. Aha woyɛ te asefoɔ ah ayɛ wɔ abɛhwɛ ma mi adi na mi de mi hu yi. Ɛɛ. Sina papa uh, papa ɔse CJ wei nya ade foforɔ koraa ebi a wo na wohunu bi ɔse hotels bebree ɛna wɔn de saa concrete bed yi ɛna. Me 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 hu me hu wɔ ha me sɛ ɔnya ɔnya ma me na me hwɛ wɔ ha. Na yɛ kɔɔ gomu afɛtɛ. Ɔse hotels akɛseɛ no bi wɔ korɔ mpa wɔn yi so concrete bed. Wokɔ da ebi so. Eti concrete beds no. Ah, wa designs ahodoɔ. Design papa bi. Designs ahodoɔ. Eh, design papa bi. Woda wei so sɛ mepɛ na apɛ deɛ. Eh, obi si water bed. Hey. Oh, ɛyɛ ɛyɛ. Then but mpa nso deɛ yɛ naturally mpa deɛ woda so a ɛsɛ nka at least wodane wo ho a wote sɛ. Wodane ho ɛbɛyɛ yie wei ɛbɛyɛ yie. Dabi ɛsɛ wote noise kakra. Noise sɛ sɛn dabi noise na nyɛ noise ne nyɛ. Na yɛhyehyɛ yɛhyɛ yɛhyɛ concrete concrete petee sɛ. Sɛ mpa ɛda hɔ yi yɛayɛ ho nyinaa tiles nti ɛhɔ no wode wo phones anaasɛ wayɛ baabi a eh, connection wobɛtumi akyɛ Henry phone. Henry Gosway ɔsɛ wei deɛ everlasting. Ah everlasting mi da ase. CJ mi se hwɛ mpa hwɛ mpa ɛda hɔ yi hwɛ design hwɛ wode hwɛ Facebook o hwɛ design ɛda hɔ yi wosi dua. Mensi. Na mo sɛ ɛnɛ kora nnua na nnua na ɛsɔtɔ a yɛsɛn dua Mensi afi mpa no so agye me foro wɔ. Ɔnforo wɔ biara. Ɛne mpa no yɛ pɛ. Meforo wɔ ansa na masi fam. Ɛne mpa no yɛ pɛ. Ɛɛ ah yɛsi guest house bebree na akora no na wɔde yɛ adwuma. O de kan wɔ messages no. Ɛɛ sɛ sɛ concrete bed na ɛwɔ so o. Wopa yɛ hwɛ ei. We wei ne yɛ. Ah wei yɛ double bed o. Double bed o concrete o. Ɛ ayiwa wo yɛ too much. Dabi na wei umu ne fi ba ɛ baako yi so na wobɛtɔ mfimfini hɔ a wei wo ti bɛ pae. Cement so na wo ti ba bɛbɔ no. Na wobɛda so na ɔti ho aso anso yɛ normal yɛbɛfa no saa na adɛn. Because yɛ yɛ yɛn pɛ sɛ yɛbɛbɔ ka. Oh. Eh, Zara Saul ɔse this is a grave wei yɛ nna. Ɛnyɛ na biara ɔboa. Ɛyɛ bed wei yɛ bed bed bed. Ɛda so. Wohu sɛdeɛ wayɛ de matrɛ wei latest foam o your partner for life ɛde ato so adakureti na wompɛ wei na wopɛ deɛn wompɛ wei wopɛ deɛ wopɛ dua nansa na eh, baako yi a wɔtontɔn kwan ho yi mesayewa woda so aa one week kura mu ma ne fine so eh, ama le hwɛ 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 side lamps ne adeɛ si so hwɛ mpa hwɛ concrete mpa hwɛ concrete mpa. ɛ mɛ tietietie mi ba maafo Isaac ɔsi dɛ mɛ ba maafo Isaac ɔsi Irremovable bed. Yes. What a sintin. What a sintin. Hyeɛ woyɛ ne yɛde kɔ o ɛ ɛmi dɛ sɛ bɛnya support no concrete bed yɛ afuro wo yɛsi wɔ kora yɛbɛda so yɛmpɛ ha obiara esi wo pote sɛ sɛ sɛdeɛ economy na ɛne sigye bibia na economy so because yɛntumi nkɔtɔ mpa 3 days na yɛ kotwe kotwe da so kora nyɛ comfortable Anadwo koraa da so koraa wosi koraa kɔ wiwi a dede nko ara na ade asi fam. Wahu So sɛ ate aseɛ? dabi nka bed Enti deɛ no, meba wei no meba wei meba ara na yɛde meba bɛkɔ. meba Aha. bed deɛ Aha. ebi a wada dan mu hɔ ara bɛyɛ 5 years anaa 3 years so so mpɛ sɛ Aha. mesesa position of the bed Yɛnsesa mpɛ sɛ position. mede eh, Ɛyɛ ma ne mede nsi me yɛ ti me ti ne kɔ ha Dabi. na mede me nan no kɔ ha Yɛpɛ ne woda sɛ so a yɛ. bɛyɛ 2 years na wo sɛ wei deɛ Yɛpɛ ne sɛ yɛ nkɔ nko ara wa wa wankɔ na wei sɛ boɔ mpoma ano wɔnyɛ pia yɛ mframa nam hɔ saa ɛkyɛ ɛkɔn hwɛ decoration concrete bed na ehunu saa no wo dɛ wo a wohu concrete bed kɔ Facebook mese concrete bed na ɛda hɔ no ah ɔka sɛ ebedi agorɔ ɛsɛ enua mpa enua mpa Eh, obi si dream big on this. Eh, dream ni de yɛbɛ dream paa. Ah, yɛbɛ dream. This is a sentence, man. Eh, but wo sɛ wonim sɛ menhyɛ da hu no deɛ yɛ decorate ne sɛ bi koraa sɛ. But wɔn sɛ wɔde ɔma lane kama paa. Ɔma lane no kama. Ɛna nyɛ obi wo sɛ bi ma to tiles wɔ aseɛ no. Nea mi nkɔ hu yi deɛ na ehu wɔn ahu sɛ mpa ne si wɔn ahu sɛ wei deɛ. Wei deɛ concrete. Ɛɛ wabɛn wei deɛ asɛ wabɛn owuo. But wɔn koraa no paa wobɛtumi ale bed no ama bed sheet bi koraa akɔva ho nyinaa. So wahu? Ɛkɔva ho a, hardly mpo na abɛhunu, agye sɛ bi a wapere a, ebi wɔ hɔ wɔn da wɔn pere na ɔti akɔdwere na wahu. Wonim sɛ mpa no, yɛwɔ dwumadie bebree a yɛde die. Ɛne deɛ ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ dwumadie bebree a yɛde mpa no die. Ɛnkenka ɛba ɔbaa ne bɛrima nkitahodie mu a. Agorɔ ni mu a ɛyɛ nokorɛ. Sɛ ɛkɔduru sɛ sɛ wode okotodwe esisi mpa no so. Ɛyɛ matress so na okotodwe ne si. Tie tie hwɛ baako yi, baabi a concrete ne da no. Dabi double na ana. Ɛɛ okotodwe nyinaa sisi concrete no so. Eti fa sumiɛ to ɔde fa nan si so ɛ. Ah, fa sumiɛ so na fa anan si so ɛ. Asɛm a meka no monte m'ase. Asɛm a mo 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 moka no meka no monte m'ase. Sɛ sɛ nti no wo deɛ ne sɛ eduru action no a wobɛbrɛ anaa? Ah, CJ. Na sɛ ebi mpa no bi wɔ koro mpo na ɛnyɛ deɛ yɛasɛ da ayɛ wɔ ɛɛ ɛɛ yɛfɛn sɛn carpenters ne adeɛ ayɛ no o. Ebi wɔ no ma ready made na wokɔtɔ ɛno hwee ni ho koro mpo a wobɛtumi akita mu de anya stamina. So ate ase hwee ni ho nso so yɛtɔ da so. Ah. Bra bra Kojo sɛ concrete bed sɛn. Okay, ɛyɛ. Ibi cemetery. Ɔsɛ wei deɛ ɛyɛ bed mu kunkum bagia. Ah, wei deɛ ɛɛ ɔn obi wɔ no ma ohu concrete bed ayo ayɛ daase paa. Ɛno ho asɛm na yɛka na nɔpɛ wate. Mansanka bi ɛbɛboa wo wo mepakyɛ concrete bed wei woyɛ wie a latest foam yɛde tum. Sɛ yɛ ka kyerɛ sɛ woyɛ concrete bed wei wie a ɛyɛ latest foam. Afebɔɔ. Afebɔɔ esi hɔ potii na deɛ tum. Ɛno na woda a wonya feeling ne yie no. Na akɔtɔ yaa no foam de kɔto concrete mu deɛ mpakyɛ wobɛso da ɛbɔ ne saa. Wate? Nti yɛ apɛ latest foam fa tum. Mahu sɛ deɛ Kofi ɛhyɛ concrete bed ne decoration yi ɛ smile smile yɛ a ɔ imagine imagination sabɔm. Aka mi wɔn de ɛyɛ si o. Russell Eni, I say good morning, CJ and Abna. Watching both of you live from Germany. The bed is good, pa. Thank you. It will not make noise. Abna is right, pa. CJ, mad greetings to you and Abna. I say, Mpano enye dede. I don't know be so dede ya. Dede de enye o. No, sometimes you need feedback. Dabi, mame nka ade You need Dabi, dabi, dabi. Feedback no ɛwɔ sɛ mo aho na no. Obi na boy ɔsɛ nkɔmɔ bi amene obedi no agyegye ho. Enti feedback na wɔsɛ yɛ ɛyɛ yɛ mmienu hɔ. Please, but at least. CJ watena single room da. Ba me ba me ba me ba me ba. Obi ɔnam mpoma no akyi. Feko, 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 feko. Dabi, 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 dabi. Feko. Mesi watena single room anaasɛ chamber hɔ mu da. Feko, feko. Ne bia action ɛkɔ so. Na nkwadaa da ɛda hɔ. Abena krataa bɛn ne kura yɛfɛ no nhyɛ aseɛ. Graphic. Yɛfɛ no. But concrete mpa no deɛ ɛnoa mu na yɛda. Ɛnyɛ mia o. Dabi o. Kofi nyɛ mia yɛ CJ o. Atiefoɔ deɛ ɛdeɛ wo na ma mefa nkɔ sa mede asɛm ka. Abena wɔdeɛ bɔ graphic ne tɛw na. Ɛmemɔ ne tɛw. Yɛmfa nsɔre bɔ ne tɛw bɔ ne tɛw. Ɛgya concrete mpa yɛada so anya ahoɔden ne ada latest foam so yi deɛ. Ne ado kɔ na wobɔ krataa ne mu ate na ansa na mɛkɔ no. Me nua baa bi wɔ nkɔkɔɔ yɛfrɛ no Becky, Adwoa Becky. Ɔtie yɛ denden kyɛ sɛ ha deɛ 24/7 Adwoa Adom Becky. FM, Adwoa Becky. Aha, Becky, wo ne ɛyɛ yɛ maame mu tie yɛn a yɛkyia ma nɔpɛ. Nyambɔ kyɛn ne birthday. Nti ɛbɛyɛ no kama nso so. Nti maame mfa nkɔ dawubɔ krataa Daily Graphic mu. Woba ɛyɛ kratafa ɛto so mmiɛnsa ha yi a asɛm no kora mpo hyɛ aseɛ ɛwɔ anim hanom. Akyerɛkyerɛfoɔ strike wɔn akɔ yi ɛna sɛ kɛsɛ no soafoɔ bɛdi akyi ɔno hwɛ nwomasua ho sɛm so Rev. John Ntim Fɔdwoɔ na ɛkyɛ sɛ wɔn ne akyerɛkyerɛfoɔ no bɛdi nkɔmmɔ na wɔahwɛ sɛdeɛ nkitahodie bɛkɔ na wɔatumi akɔ schools mu akɔ akɔkyɛ adeɛ ama nkwadaa no. Wɔn se ɛnnɛ yi ara no ɛyɛ meeting kyɛnkyerɛnkyɛ bi wɔ hɔ nom a wɔbɛkɔ akɔhyia mu na wɔn akɔ akɔhwɛ na ne nyinaa no ɔsɛ yɛ crucial meeting yɛ wɔn ne akyerɛkyerɛfoɔ no bɛkɔhyia no yɛ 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 hopi sɛ meeting no bɛkɔ n'awieɛ no na ɛyɛ asɛm papa bi afiri mu aba na akyerɛkyerɛfoɔ no asan so akɔ back to the classrooms akɔkyerɛ adeɛ. Ɛno da nkyɛn nso Amdo ba kratafa ɛto so 38. Menim ara sɛ sɛdeɛ moadi mo nkɔmmɔ a toll booth adwumayɛfoɔ yɛ nnɛ yi no, Yeah. eh, wɔn ho yɛ hia apotɔ wɔn ho yi no. Yɛnya nduru hɔ, yɛbɛduru hɔ nnɛ yi a, yeah. Yeah. Awerɛhoɔ, ɛno ahwɛ wɔn a wɔkita eh, wɔn clutches ne adeɛ eh, yɛ peaceful demonstration akyerɛ aban sɛ abosome nsia ne wɔn sika kam mmaayɛ. Ɛno akyi nso no wɔn hia adwuma na wɔayɛ. Toll booth yi anyɛ hwee koraa no na anka ɛma wɔn nsa kɔ wɔn ano ɛba. Na baabi akɔ akɔduru no ano ayɛ den ama wɔn nti no wɔn de adesrɛ ɛreto aban no anim sɛ sika no a aka mu no aban nhwɛ no wɔntua ma wɔn na ɛɛya ɛɛya dodo. Ɛno akyi nso no graphic yi ano maba ɛyɛ the back page wohwɛ ase yi a ɛɛ Manso Huni Valley railway line no ɛne ɛne ɔmampanin akɔtwa ahoma mu a wɔn bɛhyɛ aseɛ adi dwuma na ɛhɔ no ɔmampanin de kɔkɔbɔ bi akɔ ama Ghanafoɔ. Menim deɛ nti a wosɛ ɛso kɔ abunu mpɔtam hɔ nom a aso tɛ fa yɛrɛ obi akɔ akɔtwa de akɔto dɛm sɛ carpet. Saa na nkurɔfoɔ yɛ o. Railway no aban no bɔ ka ɛyɛ no. Na wɔn anadwo no wɔtutu nnadeɛ no ɛyiyi bolt yɛ de abobom na wɔn de kɔ. Enti yɛbɔ saa berɛ yɛ yɛn abɛsan abɛgyina abɛka sɛ ɔman no nkɔso ɔman no mpuntuo ɛmma no. Enti ɛse sɛbio ɔmanpanin ne n'apamfoɔ no kwan bɛn na wɔfa so mu ɔman no? Ɔmampanin de kɔkɔbɔ ama saa afoɔ no sɛ, Mo a monenam nwura mu hɔnom a wɔhyehyɛ nnadeɛ no wie a na moyiyi kɔ yiyi kɔ no, ɛyɛ ka na mode bɔ aban no. Monyɛ ahwɛyie, na deɛ wɔakye no wɔ saa asotɛf no, ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛdi akyire. Sɛ yɛregyeli no o, sɛ yɛrema no akɔ do o, sɛ yɛrema no akɔte gata mu o, na yɛn nyinaa yɛmfa nyɛ asuadeɛ. Ɛɛ, street light na nkurɔfoɔ tutu bɔ bi de kɔ, obiara nka, yɛbɛtena radio so aka ho asɛm a, na ɛno ano no akɔ akɔsi. Enti ɔmampanin aka ɛno nso so ho asɛm a ɛwɔ ha sei a wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ saa ɛɛ Manso Wuni Valley Railway no, ɛyɛ ɛyɛ Dutch Bank Credit Facility ɛna ɛma yɛn saa 500 million euros yi a yɛde bɛkɔ akɔdi dwuma no ama no ayɛ kama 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 kama. Nti ɛno nso so ho asɛm ɛda ha. Mo a mobɔ korɔ no no monyae. Na sɛdeɛ na me ara nso resa bisa sɛ, yɛwie railways no na train da so a, obi bɛtumi abɔ saa bra no? Eh, how, when was the last time wohuu train wɔ kurom a? Eh, akyɛ, in Ebi fact, yɛ adwuma. me mete Amasaman. Aha. Baabi a mete no, Eh, mefa train, train me nso dade nsa wɔn dade. train kwan so saa Eh, pɛɛ. ɛna mefa. Me ara menkae da a medu a ho sɛ wei deɛ train ɛretwa mu nti Dabi o. yɛn gyina na train no ɛmmɛsene. Enti wohyehyɛ Me na ara wohyehyɛ mahu na adeɛ no ketekye wie na train ɛnam anaasɛ hɔ yi. wɔn bɛtutu o. Enti no yɛ yɛ yɛyɛ train adeɛ no, train na yɛbɛfa soɔ no ɛwɛn aba anaa ebi yɛ adwuma kɔ baabi na me wɔ mu deɛ menya nhu yɛ deɛ a ebia na atiefoɔ wɔ ho adansedie a wɔde bɛba. Yoo okay nti deɛ ayɛ deɛ no mapɔn wae. CJ. Na nka mpɔn. Ɛɛ mapɔn. Kan ne yɛnkɔ yi. Nkan ne. Adom. Well, Abena Poku Ahweneɛ. Ɛna ɛ maa mo yɛ Facebook ayo afatoɔ no nko so no nsa. Ɛ wɔn nsa mu wɔn. Ɛna ɔde news review ɛde abrɛ wɔn no. Ɛ maame fa wei ntwam from atomonline.com University of Ghana na hɔ ayire no mɛsasa ba hɔ ayiri tɔtwom ɛda adomonline.com wobɛnya bi akenkan. Kofi atwa nwoma yɛba Adom Sports page 1 yɛde toa so. Mede de Chief Jai Forson, mene Kwasi Asɛmpa.